abusuafo me chachi obi ama yi ne ho kwaba e de baba Grace TV so mi say twedi ampo Nyankopon dom obi ahụ ya abusua me sere wo so be kan ho na na de dika na subscribe ya me na wa turn notification na wa share ama foforo so enye bi ahwe ye nyina yenim say be me kakra ni de that limban sensem e na aidija e wo ye man Ghana mu and na no me mende ya and abusuafo ni kofusu ya wo ka say wotimi afem to park na to park I said bi ono aye that limba yie e wo Kumasi Rose Park baba ya sports na abusua se de nyina etete no eye no ama ye hu ma me akoso asewa that limba yie no ni hono bi ene ebesua de abusa sa amamre ni amane kwan so obi enyame dia na yie e koso a oba on na ware amamre ni amane kwan so na sabi anom agitum no oni ho bia ebetime nya nsunsuanso ana esanse maame no oni ho ena wabe yekuna so oni obi ware no owu na wanye kuna e dia na ebetime si e wo kire afenya no kwa enso that limba yie na se ono a ni aba ma me brempo ma ne ofa ya poku ne ma me ni agina jamfi ene that limba na nanom bi na omu ni wo sanso na omu ni abusu apani enya adwene efa eda o hye no ho akoba ni sei na eye no wo mantimi amabe no mama ni amane kwan so achi ana ede ana nka bia wo se na abusu apani ye na wanye ye ntiam na betu sei afi ye koye ni mu sabi se abusu afo kase wo tu ana mo bia betime nya nsunsuanso e wo abusu ani nyina so ana na yebesua de na bibia awie nti yense brekwa no na nyame ame na adobarema ono so ye abusu apani obekae a menkae abusu apani yaw ne amansa nyina yaw afempem mienu ne aduonu mensa ababa be friend say maadwoa ye nipa bi suppose pani bi ko boy to takom enye kura record wa chire ma wi nti nye su se obo pose pani bi boy to be se numu ko nsia yi fat as for so ya e kuma se yedum na abusu apani na adobarema na wa ha timema na akwaba ni ahyase ahwehwe ko ana yankwada wada ma pia apom boko de boko ya da oba de ase ayo de ye nyina yini ensensem wasi ahyase kra minika musa that dilumba na open ni kwaka wada ma pepe so se tetirun de ya ka continue ala ja okay abin wa harmu na se na yetie bi ma ka kra ka bi kra ha ye de abin wa hato nti what the ka bi to abin wa ha Ghana omo nyi kakra na ka bi baya na ebi ni Ghana kwa ne fepa nti utopia so de abin wa ne fepa dodo no ni penifo kakra de me ka mu okay on the 26th of July 2025 afu ye mo so men son me mo de to so de nsia ena beto just that limba enyame dia na eda a wote se dwomtuni kwadwo fosu wa enyame dia say na house Christ here whatever ma well say who say nipa de owu a edeni a obekai okay nipa bia won nkaye nti owu afi na ne ho adwene ne obeyeye papo bonio okay na eba utrimu a who say ebo nyuma ebo nyuma na reflective okay no beti nyina ya adwene ka kai ho de obeyeye ohia lumba de me say de Ghana for nyum for de obo nyum che obi a no kwe obo nyum pa ti oyade okay ketraman pro ketraman la so tiase okay na ne yemhwe ni wuchi enim sem bebre ya esi enim se watietie bi won ho bia na yempo ya ekoso ahyase abusu apani ko fu so se obeye yini 13 December ena that lumba ednya ba ma me pempoma afei that lumba e wo fa asabi ya omu na wo efa ba ko fa ya poku ene abusu afon kan bi aka kire se da bi sa 13 December de omu ni se emmoa esanse on percent ka eko next year March na omu manchi mu se on percent omu nhwemu hu de kum that lumba na ya ba ko afei abusu afon ya mansan bi ya wa kontu omu na wa koma papa so mbe ye ni bi ntin ko mu su se enko eye March na sa asemu ba ye ya abusu afon ye se da bi on de tintin na obekọ so ayeye no ontie de omoka afei ne wo fasefo na abusu afon so on so ntie de abusu afon ka ema akoba asene sa de yensie na se ya po yi na ma ye de awo ye minim se wo hu bi oti bi e de na woka e de afa sa ansem no enye se bi abusu afon nti na me kasa asem okay sebe impreduasa ohini bia omu na abusu afon ni kwa no ahini ne enimu peja fie bia abusu afon ni mu no eti se oba woni kunu okay no niba sebe nka nipa ya okay onye skase de nia itu a otoye no eni ba betwe ba tutu atwere be mademo na sebe abusu apani ati ho kokromotie nso utimi mmopo wa bra obutimi sana
ya nananom kura tie kunwa so yi ya wabedwafo okay asem si a we aka nadwene si pani dware wi a nso asa isu nyina asa de ne ba se che jama si a amantumpa ya na okay na se sabi imperial sansa ya busu pani edi ne nasi wo se wo ye bibia sabi se nka asa pinche ni ba ya me kura se meti se court na otweda omudi bomu ma court kura ka se nka ma ne bi ne nyina akoye kuna de ne ba ye nti a bi sori gina se nti de busu pani ka court aka se omudi nya ya yebo abusu pani agya tum so ye ya de ne ba ye pa inipa bi se yente ase ana na mo pese mo je abusu pani tum ni fini semana hono ye me manti ase anya se bi abusu pani ntina meka hu ifie bia pani ni mu no ifie ne nya pani o sebe papa ya o ye abusu pani obi nya na ye o obi enya na ye te se me wo hai se mafum kura na mafum abusu ani bia obi nya ma ye na abusu pani enti ya mesre ade bi e ba ye se obi yo papa no hawo ebi ade nipa no ye se ade pa de nanso abusu pani akade a abusu ka court kan se nipa mi na nka se nka asudwem kura ade na aye yo se omi ni ye aye ni nyina awie ya ade na nka problem ne ka ba be man ko bia waye ne will waye ne will se ye nka se lumba ye will no baba no se e ma ni mi no kura no we japade amaye ne mamu 20% 80% de mama obi tuma dane nana se waye dia na waye before say obi the friend ni be catch us say ono be kono na netie bi so lumba be kan sembi okay be ma be no atiska awal ne tavuda no dey say insisa on tiska awal depending no pere pa odono no natna e die na ba ya lumba tie feeling nche mfie bebre na wate no ho akofo ba fofo na yiri pani se no nim e die na wanhwehwe mu ana wanja amalumba enu no ho ansama e die ne betimi abama oba no betimi akase be convince mi kuna oye hwe ha o mama akoso ase oye hwe ha na satan ko se okasa ho e che kura dodo na emani bi wo ha omum timi hu se bi sia pa be ma chew ebi anadwe be ne se di lumba ye no aye bone nanso nyansafo mi ni twa ba ewu eno na mu nyina twa ya ewu nyansafo mi ni twa ba ewu o chem se wala ma ensefu nipa mienu na akoto abene ba akwato fom eni etwetwa ho ne de kontoa okay asase na ensa no so ewosa no pa bia yekote nsa na yitwa ni mu ye wade bi wo ho ye fe no de abena ye okay ye de fite so teni ye fe de teni oya na masoja ne sa na mo yi se da wi na mu ya hye ayi ma bom papa mu wi a mo hye ni mu no a na mo twetwa ni mu no na ni mu na kama na mako enti se me kona se enne na me kwakote a me kona me ko yinsa no na ma fa teni na anko an hye ni mu twetwa amansa no eni mu na anyefa ensa ne ma papa enti se me ko ye me twetwa ni mu next time na eseme ko me ko o si ko no ko na da na so si won twa ni mu okay no so ati ensa so won twa ni mu a ebi ma okay nti ese anyansafo mi ni kutwa ba ewu nti na se me we ko a won twa no me so me ni ati me so ko a bi twa ni mu acha 3 days na se na wu na so ko mu twa ni mu sa di ekọ ebi ek bi beti ba se boso me kwa no mu di ensa ne de ba nti omu bi enu nyina ye hwe han na bema no ba nya asem a de mpanifo kan ese no papa no ma me nya asem a akwada wo de bi mkura na ebu awfo okay cho sem si nyame abodi nyina wona wo mre kura ne ma nanso yenhwe wo so bia no se ma nyina mre wo asem bema na bema so na ho asem nya ko okay enti se lumba fumbe oba na kura na ede ne ba ye pa oba ne timi tena ho a fie bebre ni na chemo be pim course ne se mama akoso ase wana obi a na on pese ne ku dwumadi a odi aga na gina to be ba be kasa se hwe ha se oja to hoyi ene se si
animguase no de na eye kese pa wo ye hwe ha no okay ene se wo ka bibi ana wo ne be ma no ye bibi we ya enka ne nei ene ya lumba wo achi asai ti si asai awi o wo ye ne hwe nyi enka wo ye ne ntemo a ene enka si ye no o siesie ya sisi kura se mfie be se edu etuodu nu na ebi abeto ye se free akokwa se be enemu o se be dananom ne mo amutie onima ebi kura oni leader limba nye ihyiemu oni nya ihyiemu bi mfie bebrebe lumi fie botie ba hai oni ne yire ohun na hwenie mu da ohun na asene mu da na sebe bema na so bagan tie bia na ebi so me si beto ye si ebi beto ba se kura ohun no ne ho da okay bema bia wo si obetima ka se obetima tena be se mfie du ana se me fa ne mfie miensa kura okay me ntisumra bema we penimu awaware okay so o se me wo yire na mfie miensa me ne be yiri hiem bia omra botimeka yi mema wo ha mra bontin sesi a me gina fidikeso bema bia no never ene kra posted ebui trust them a doctor for see bema bia wonya mfie be se duanan num dunum dusia kono eso no ba ehyiemu ne prensa okay 3 times a week anya kura 2 times said the bear posted intimate show na wunya o ati ase ese mfie bebebe me de minim omuntem asem fi se mi se na omu dom e de ba ye pa lumba betena we nchen ya enti oba ne ye hwe ha ana akoso ase ba na ko so kasa ho nyesa ade bi o ha wudi bem bet wan hwe ya na de bim die akodifo enti nkare ne yie mu se na otweda mu ye na otweda ne bom okay omu kokoto no akoto ka se nka omu nye yini mum na ka wi etwetia okay ketwetia okay ema baby a etuo etwere no koto okay nka we nyina ka ma o nanso enam se nipa nyina se me nam nim nyansa nipa nyina se me dibe muti ena ma ne basa na asewo a wakan ya we me nika mu se ebre kopi wo ko se be to dwa se omu nyina ti akontu that lumba na yele ma me akoso asewa that lumba se wo oba Ghana na de enti oba Ghana ne se na wo se wanya accident bi na chiri ka se ti oba be ye bidro na onye abrofo no system no che ganyi papa eno ye baako ana fi oba be hwe ne fie bi am se wo ye won kai ho ti na ma ono bae na de enti a ma me no ye weka saman chim se wa ma Ghana ha bi ma me akoso asewa ma Ghana ne se sabre na oba Ghana that lumba se o mo ma ontna no hwe nkura no ene ye baako mo nya akontu be su jan nkura ho a ensem bebre nti mo nya nkura no ho ma ene ye baako afi lumba se ticket a odi fi akontu mo Ghana ya na bo na e de dodo ti mo mo sa aka no na ena afi no mo nyi no asa age bosia bi a omo je sa na e be primo court no mo de tie that lumba nyum to achi bi na nyum to be du achi na na sa lumba eja ho ba Ghana nti na ma me so ka so ntimi nya ho ma wo so no ye adwuma ho na odi tua no nti na we ntimi antu ama matina Ghana ha se se be wetime tuatua ka we nyina wada rama eno ba kofo ko huna na sabe lumba wu na lumba tiase asem we ebe pie mo court wada na lumba atiase se do wu anu wu enti ho na be di adanse no okay lumba na enu ba panyin ma me ko so abem poma gada for ba kofo ko hunu okay hwane danse ni me mo hai me wo na meka cho se me yiri anam fa se me frum sisi a na me yiri be jabo je se me kunkura ade we ni no de ya itima ebi ana me kura me fi no sabre mo he ani se woni won we yo ho okay ebra police ni eku mi ba mo fa se ma adwo de court obeka se ma adwo adenika ai me kai ba sabre na ma adwo we no ni ho ebi kwa na nya nokre be nipa na wu enu nti na tete no efre bibi samantoa okay efre bibi samantoa okay enti ka sasem we se bufuo bi bai ana busua pani so nan mu bukutudwe fansa e kire soro ni asase ka bibia oh nka bibi obi ase o wow ye na nyame ase se busua pani ankasa ade bibia the moment a maybe wo hey se nipa nyina twahia na asab hye pa wa busua ni mu na me fansa gu fom ebisa busua na wo ho no ye ka say enye nipa kakra bi na
asɔre tie lumba abusuapani o na mu dɔso ɛna ne bi so ɛpɛ abusuapani deɛ ɔyɛ na nti ne bi pɛ ɛna bi mpɛ yɛna na bi wɔ free mu na ɔfrɛ me wɔfa baako bi so sata no ayɛ abranteɛ na wɔfa ne nsɛm yɛ kyɛ deɛ ma saa ti dako na abrewa no frɛ no ɔsɛ me nana yɛ wuye kɔsoa na yɛ na ifia ha bɛyɛ ɔha pa na nso yɛde wokɔ a ebi bɛso na gyina de wachi asi kwan sɛ yɛ ma fa nkɔ abayifo mu to aba o saa obi kura sɛ yɛde wokɔ a fidie ne asum no obi fa akyire kɔhwan abayifo na bia sɛ de bɛyɛ fa nkɔ fi sɛ papa yɛ a woyɛ no ɛhwɛ nipa bi wo fie enti obi a ɔyɛ papa no wo fie no yɛnku no kwa enti bia na abusuapani de a wɔyɛ no kwa na ɛyɛ obi fɛ ɛbɛrɛ na otima pɔtia no enti no ɛna ɛsɛ nka munya abuta sɛ menam wɔ hɔ a me wɔ hɔ na sɛ nka lumba ne to alaka mu a kama na ɛbɔ de busa bɛhwɛ ewuo no ne esie ne ade mu ho na me musa asem ekura sɛ amamre mu ɛyie bɛfia ɛdeɛ kwan bɛ ne fa so a yɛtihye yie ɛma abusuani na akɔbɛn fun ɔdaroma sɛ nyama nso ne na wɔ hɔ a ɛnka sɛ nka dipa ne wuye na abusuapani ɛfa nsa ɛnyɛ ne nua ba o nyɛ ne ma o abusuapani nankasa fa nsa na ɔkwasi kurafoɔ ɛsɛ ma ɔdaduba no awara wɔ mo na deɛ yɛ de sɛ baabi a lumba da wuye no so ɔba a wɔda ne dɛm no ɔno ne tam nsa de kɔsi abusua sɛ bɛrima no a mene te no ɔfiri mu ebia na ketewa no yɛ so ti abotire ketewa no owuye ɔntumi kɔka nkyɛ abusuapani sɛ obi wodi hyɛ no wu abra wansanka ho etu onya de nsa na kɔse no pɛ sɛ abusuapani agye atum sɛ bɛrima no kɔ ɔte ase no ɔba wo no ɔte ne nkyɛn that's why sɛ ɔnya no ho adeɛ abusuapani no bɛka ɛbrɛ a sɛbi dadlo ba yɛ nyame de ane sɛ ɛde hyia wu ɔne sɛ na kɔhyɛ mɔkyerɛ abra na ɔnhyɛ da enim ho hwɛ na ɔno ka waba na ɔno net no ahyɛ sɛ no ɔso onim no ɛkyerɛ na ɛm sɛ ɔbɛhu sɛ waba yi ɛna na dadlo ba yɛ net enti ɛbrɛ a ɔmo wu ɔmo kɔhyɛ mɔkyerɛ na abusuapani sɛ onim ho hwɛ enti ɛkyerɛ wɔ hɔ a enti na ɛkyerɛ sɛ abusuapani hwɛ ma yɛde ne ba kɔhyɛ no saa ma no bi no nyinaa obi amfa nsa ba ɛkyerɛ na bi asɛ bibi saa akɔ so da mentimi nkyerɛ okay enti sɛ akwala no nso wɔ abusuafo hɔ ɔbɔ de sa bɛkɔ okay ɛkyerɛ ɔmo de bɛkɔ ɔde bɛkɔ so sɛ wodi kan kɔ se abusuapani no ansa sa na ɔno asa ba bɛsi obi me a me maame kora firi mu na ne sɛ papa ne neti omu yɛ akɔkora ne abrewa okay omu yɛ nyina nim sɛ me nam so na yɛ abusuapani me papa so ɛwɔ ne fie abusuapani nam so yɛ abusuapani yɛ nyina so yɛ ti o na ɛwɔ sɛ me papa tɔ nsa de brɛ me wow sɛ abusua me maame so no no yɛ amem sɛ maame le wo okay bɛs wɔmfa nsa mmerɛ me kama no nyɛ kura wow kama no nyɛ me papa no kama no nyɛ da eti ga ɔsɛ ɔdɔ broni abusuafo de nsa kɔse abusuapani tie ɛna maame akɔhyɛ sɛ ɔsɛ abusuafo mfa nsa nkɔ ana ɔmo de sɛ me fa nsa kɔhyɛ sɛ wa sɛ ɛde nsa kɔ ya ɛnka abusuapani bɛgye okay sɛ abusuapani gye na ɔsa agye wedi a gye so accept sɛ ɔmo ni nyanye kura eti sɛ ɔmo yɛ no nyinaa fa nkɔ a the best one say na sɛ abusua pɛ sɛ number yie no yebi nyobi amana yikuna abusua de trase okay na yatoto bibia okay na abusua pɛ ne yinsa sɛ fa kɔma obenten announcement sɛ yɛpɛ sɛ ɔbɛyɛ edition de nam sɛ wɔne na ana wɔne yɛtinti obi okɔ na ɔne ɔba ba kɔpɛ nɛte ɔnyɛ ne ho adeɛ bɛyɛhwɛ deɛ wɔne na tena wɔne na yɛ ɔne wɔ ma ɔne bibia bi kɔ no mfa nsam abusua o abusua ti bi kata so ɛde nsa kɔsi ɔbaa de sɛ bɛyɛ okunu ana bɛma ɔne ti ne bɛyɛ okunu oh okay ɛsɛ abusua na ti ɛkyerɛ de ɔso okunu yɛ on wa ma na ware ɔkɔ eti ma ɔyɛ okunu anya na sɛ ɔne ti de wɔ ma eti ma ɔyɛ okunu oh okay bebree esi bebree bɛma bi kɔ na bɛma ne di mu na wadoto no nneɛma yie sɛ ɔbɛyɛ ɔbaa ho adeɛ bɛtɔ ɔne ti ne wɔ ma wow abusua etimi de nsa ɛkɔsi no sɛ bɛyɛ okunu yi bɛkura okunu akyi na kuna yɛ so mfa so ne sɛ kuna yɛ ɛyɛ te sɛ bɛma twɛsɛm kora kan sɛ owu na sɛ ufunu yɛnsie ne ya ɔpɔ ba kora ho ɔfa twɛsɛm no twɛsɛm o enti yɛ nananom so na ɔmo di kan akan twɛsɛm no tete abakɔsɛm no dada ansa na twɛsɛm no abɔfo kwa de ba nti nneɛma bebree hɔ a ɔmo fa firi yɛ nananom hɔ na ɔmo de hyehyɛ bible
Ti no ma bebre wo ho a ye na no yansa. So okay. Enti na o senka ye kan se omwi ni nyina jukuna no. Muti ase a nke ho na abusua de ensan ko mu ni nyina. Okay. Enti se ba ko no ye na dwen se obekọ koto a abusua pani pa odin se ko baketo are se be ye okunu kura. Onya de komani wi a okay. Honhum na so. Okay. Na the entire mass no copy court na abusua ba be dey no so won come because ni nyina ne se character bi ba abonten. Ya na character ba ya na echese abusua pani na atwa koma that lumba ile pani no. Yo wa kwantu. Yo ma se mo na work na se omo kura omo nim se bra that lumba ti ase no. Se bi ma me na twa character ba. Mama akoso ase wa se omo nya aware. Enti se sa dia abusua pani kwa che so ne se bo dia aware enti omo hu mobo. Na omo ayi kuna wan hwe kwa ba onye kwa no. Na ma me de ho ya o se me ni be ma ni nya aware. Eji obi ma me kwa me se okay. Em se atezi ka ka o mti jame. Me kan so de character ba ya wan ti ase. Me ye nya. Enti na se aware nda so san se ye nyin se bia. E se egu aware na ba se abusua pani be ka se sebi me de character ba enti no. Kuna kwa ha ma me nya bia. Na ne mu chenchi minsa. San se na aware da so awo. Na man de be down court se. Ho na de character no kan kan cho character se lumba na tro ya na. Lumba we na character bi ba bonti. Na ho na tro ya. Lumba lawyers no. And the abusua pani ko full lawyers. E na tro ya. Yes. Na omo se ma no mo ken na se sebi omo nsa kakra bi dada. Dada oba na trouble lumba. Yes, in the year 2018. So oba na trouble that lumba and na nsem no wom there na mo rem. Ya nsem ni na say ma me cheza lumba na no 13 kakra. E ma Mr. Mekan do be crowd na sa ebobo no. Na oye na ya de enti. Do me nya wade. Onya wade. But that lumba antiase 2018 no. And na nya nti wade no. Nya esan so de kata no. Na oba no so ye hwe ha. Anu bi na mekan. Okay. O se me ne o kapsa na unka krete wa se be. Okay. Esi na o do we buy na bes. Bet me no kasa no because oba no ye hwe han. Eso na me nti krete ya se mo. Pani e kasa ya na sabidam no kasa yi. O ye ba kubusa pani na sabi be do tra pani dua so. Okay. Else wo di akunyo. Ahemfo ne hema bebre hihye wase. Okay. Enti o start say o company sema honhum awura mu no e kasa. Okay. I say vision. So commission. Enti na minim secretary bi kra wa ha. Enti say won say me abetwom. Wo ye hwe ha. Say no kwese o twiro krata say obi nyai na wa nyai a. E de ne su kwa say ga mfan kokot. Say ye owu ye de. Say owu ye de. Utimi kokoto. Be ni para tiase na o pese o de ho no. Wan kokot. Which him say ese na ono pese obe ya de bi ade. They say the oye enche say first we call the kokot na be ma tiase kare. Say na we the opinion say one lawyers na be kan na ma so dey yaw ekodan court. Enti nka na bibia wo ka papa anka yin. Enti yam van say omogina bibi so say o kan bibi. Okay. Maami say oso oni na nyai. Okay, I am nyai. Say ebere na yagide e work ready. Is about say age say ebia ga first no a na egunsa. Say de be ya oboko mumienu ma ni nyina abọ hakoto lumba. Oboko di asem. Kisa harma me anka. Wow. See court ehwe mu man be dey dis ampa. Maame akoso ase won that lumba o ma nya awade. Nti wade no e da so a enti me say ade a mebuafo a lumba na mebuafo. Ti si ona akofa we na ba ho. Otiasefo na ewufo nya asem a imua atiasefo fo. Sa aditi. If you say you be samantoa. Say one ni wa mua na fo. Na mo ansiesie na okwa. Ba bia oda no sisia no. Ahohom a ewo yie na se ne ba bia no oda nyina. Papa ne boni nyina wo. Enti ye fansa ye de akire soro. Osoro ye kire nsa. Ebra yakofa mu na ba no. Ye sa na igunsa na nan. Okay. Ye de ba ye no ano emu ni da ho no. Ya yenkusie nkata so no. Tika na me da wo stadium wa nya nkata so. Nya nkata so no. Ya frɛ ema no mienu abegira ho. Okay. Ana ene ne one se pani ne be frɛ no no begira ho. Na abusua pani yenkofa obi an be gunsa wo. Abusua pani ne be gunsa. Ono ni tire no. Okay. Obonsam bia na ni sa obi oso ntakrache. Okay. Ye ne yesu pani a boni o papa o na wa mene. Nti ebisi opani due mate. Na so banti. Nti nkana osisi na so de eka nyina na nka busua pani obu aso ogu na nka mba gina ho. Kojo fosu. Ba bia wo dai akofa asaba ba wo.
hwe na wokɔ no wango toatoa ankyerɛ nananom wɔ hɔ zimongo chense mu nkyerɛ da bi okay na wabɔ o ma wuwo wedi mo fa ase mo na mo ba na eba no oba no bɛka bibia hwe na mo ntie lumba wo no yire ne ma bunya asɛm wo ti ase ne wantimi ansiesie enti me abusua pani me ne mabadwafo ne abusuafo nyina yɛbua wo fo wudi fo ade na ase bi sei ba watran wayɛ ha sabinya efu da efu da hɔ okay yebu nsa ne abua wo fo enti abua wo fo awie no ya fresuwa suwa wo ho nyina afra bosom nananom abompaye na abua wo fo nananom wonim na megu nsɛn yabua lumba fo odi fusu sɛ odi fo wayɛ han ma wakeka mba ne abusua nyina atirabo enti wo bai asɛm yobaka bia nya ne korɛ ye bɛka no atiasefo bɛka no mun ofu ye nanam ɛsɛ bugidi efisɛ mugya akire do ye ne hwɛ akire nti yabua no fo nti oba amu anofo ne magu nsa nti mugu nsa ne wi a afi na abusua ɛbɛfa ma ne mienu aka wo mabomu asiesie efisɛ saa manso yi enye maamefo no mienu nko awo chirima lumba sefo wo ne bɛda ntɛm na ɔbɛsate akeka na sɛ bi yɛsɛ nipa wu ana saa bɛ nkwan ne mu bi sansa mu gu no mo gidi sɛ wate bi ya enti ɛbɛyɛ adwuma ana mpanimfo se ɛwuta bɛkasa de bɛgu bɛ wadaroma enipa ɛnama bosomsa okay sɛ konfo bɛsi dwom na nakɔ bɛba na ɔbɛsa obetima sa na yɛ nipa bɛbɔ twene okay ɛbɛ ma aka ti sama bɛtere wiase a ne firipa na masama wɔ hɔ okay obi aka kyerɛ sɛ sama ni hɔ a ɔboa sama wɔ Yesu kura kan ɔse makɔgye owuo ne asaman safo ɛwɔ fan asamado ɛsɛ ne ɛwɔ hɔ oh adeɛ bi wɔ di bia wɔ Bible mu bia wɔ Yesu wu ya ɔba yɛ obi gye akyi ɔse menyɛ sama yo fa wo nsa bɛka me nsɛm hwɛ sama wɔ eduru baabi sei odiifoɔ baako owi na omo pɛ bibi wɔ no hɔ odiifoɔ bɛhyia ya ne frɛ sama no ma ne bae Samuel frɛ Samuel saman ma ne bae ɛwɔ hɔ sɛ bibi ni ase a nkieda ka edukuru mu wo de opa isu ye obi bia ba ho ban sɛ de ne a ben ho wo da obatupu nti bi wo wi ase enti enka wo senka sabre obusua pani sɛ be nka chi kura wo o enka chi sɛ empo wanya na saa da no wo stadium ho a enka chi omutima akɔ ne naso na nso de o kyerɛ sɛ on kyerɛ obi a omutima akɔ akɔye okay sɛ ba sɛ ɔbɛyɛ ne sɛ ɔba no wa bukyire no ne ketwa de benya adagye na nka ɔma kam ho abom a nipa no nya akɔ owie ayie yo onya mfaso bia wɔ so edin na o hwɛ sɛ bɛma ne din ɛnse bi de nkwala ne ntina meka saa o awarefo mienu akɔso sɛ wa one okura odobroni mesrɛ mo sɛ mutie abusua pani na na do berma me yɛ kɔ na abusua pani o sɛ ɔne wɔ abusuafo sɛ tadli mo sɛ yɛ kɔ na abusua wo de mo de fa ne sɛ nkateɛ akɔyɛ amokuya nkwan kɔ na abusua pani na meka sa kyerɛ sɛ mo pani yie na mo pɛ sa asomdwe ba mesrɛ mo mmra fo te sɛ mo mienu nyina obi a wɔ abusua pani o muntimi nkototo lumba abusua pani fo na the thing is ayie yi bɛkɔ so no on sɛ o ma yɛte ase sɛ ansa na ayie no kwa bɛkɔ so abusua pani de nsa bɛkɔ akɔse ayie no yes na de okasa de ma me akɔso ase wa ɛne tadli mbani aba papa hye ɛno yɛ interview ɛna ɔbɛka sɛ ebesi nnɛ ayie no yɛ kɔ 30 December no abusua pani amfa nsa ankɔ akɔse na yɛ TV so ne ntentan fide so a yɛde tutu dwa na TV sɛ 30 December yɛ ayie no te abusua pani amfa nsa ankɔse no ɛkyɛ na wadaroma bibia ankoka papa okay to abe so mame anyigre toileti ajana yesi mene so osmene nten agree ye yu mu se bewuro se ye a court gitu mu se emami no koye ye no mu nyina man mi nyoma brichi masan afa akire ne oba yi nuan afa busua pani ho tan
ene ne ma binti esa de asem na kokko to say yemfa to bo so bo ta bo ento eyide so anza course no kwale na maame akoso ase wanka ho unuaba no na ne wo fa wo ye sure ne di nka wo mo e be wo ye sure asa na madwen yem se na wadwen ye wo no o se akire adanse bi ahye ni wo sa sa na wadwen asem bi okay eni ho a etwa bi asem bi ho ade adanse okay o se akire efi se onim se onye oni lumba enya ababusia awade de bae okay edi se ne manso wo twene bedi mu a ese de ope obe wo no de ebe wo na etwi nti ope obi obe no asem bi afufu ekura se obe yi kura mete se okokasa wo twikesi mu na no kura kopai oba de lumba ni aba sa radio so ni tv so ma padana no bi e mo be pa achew de mini se oka sere me kan onye kase ntam na no kopai mo be pa achew what I say na no kopai fikese wo se me be kasa me pese na wada room be kasa manofu na wada achew na no kopai mo kopa achew nyina enti asem be nyina no na bufuo no maame ni mu a enti beto abase penin no so hu se keketola kudi abusu penin fa dia me so baabi a mede me ho betwitwi ye baabi a menya baabi e de me ho atare na se mo maami e bia de enti e ma mesere me kokko he kase ntam e bia no ye se ka osi bi o kan so ta ma he ntam ade ene ade no onye se nyina so msa nse na yenhwe bi wa ha osini nua ba ma ewu e besi sabre no beso me be se 9 sabre no onim bi akọ nua ba ma o ka kire de wo fa busu apen se makwan ni ekọ yenhwe mu fa nua ba ma ide ko no ho a abujapani makwan sa na o kan wa ka bia abujapani makwan ne sa de bia ni jifo bia obabi ajifo abutimi agimi amaso bia bane sabi ohene kase te ne menka ohene ntam anka ha zanka boni bia ni mo na o pe na enhwemu eye doctor nkwa na enhwemu ana senya police force am enhwemu kra de tete no asem so obi enhwemu a ene kra no emre bi wanka se eye telephone bi ka se politicians nka mu bidie kunya kra ka emo fa nto nche nya isa na bi na oka ti so bible no omo de kasa woni so okay idi hwemu ho a nka mu ti ba ye hwemu because say mamu krata bi on the month some the krata come German and police and I Ghana Police Service CID Criminal Investigation Department omi na ye de krata ni bi akomo no say I didn't see any brains so say we apani nya go tres average mo mo nya hwemu we nyina wi ansa na wa me yes if no but say say we na we apani to me be no say ne ana wada ma ni ni abe wa ade be ho a ye we ni yo o timi fo timu wa to abe so o ka for beti esa sounds na bi o se ba na se bia wada ro se bi mo hey na asema ba me am offer ase me na wada ro ma na ya ufunu no me se me ni abusua ni bi kura ya adwen se o se abusua me pato nya abotre ma me ko hwehwemu hey ye no understand na me na sanka se bio your part I got to question na bro okwe hwe mo sanka ye mu abusua se mo eduru me bia ye we na kunti onu abe ne onu ade fe ne sama ezo bo sama ya so fififure ni a ohun sama anya sama yo okay mo anu a brika no a ya na omo wo na nam se ya na omo yihyehyɛ mu omo bi si fi funu da ho che na wo ya dwen se wo ba fifi mu a wo hu na mwa wow fifi fu ani bebe ba hu sama ndizi se ade anka okohwe mu a ne ko ba se doctor for say obi ne ku na no ogu so sa ade se infie sia na no ba sa friji na se ne beboa ma pepepe ya ba na obi ati me am offer say ma adwa we obi ani se tuo pa de di ku na e se ko nhwe mu twitwa ne body no twitwa ba bia asa ne be ja tum se twitwa de ku na unyi se na okay ya se ma adwa de ya na mu ni mu pomo koye ya onso bi anko yes wo ye na ye man kwan man ya ka bi ense hwe ana na se obi pese oye bibia me de yese me busa pen meta na chiwo okay me de na prefer senka go to car senka omu me nya nyekura nka let bago me bago na nka to twa na nka mu ka sabe no on pen hwe mu nka to twa na nipa kesi de se da lumba ya ma mi lumba kwa tia so ka se mi abai na eton TV eta echi ma to kwan na wawu sa o chese be na na yansa na lumba be ko ne kasai lumba ne atamesi ho na ye kase o se ne mo pe atamesi obi obedi o man na ne atamesi ne hwehwe mu ne to sije
besi na ye ka maybe ma so maka okay no but sounds ye sheda kan ya say yes ni na busuafo say babo di pawu wo na ba se obi fon kuma yan fon ya say bia ho na busuafo ani am da bi na abusua kura no na manso nkitinkitinti o say pamno twa no nipa no wa yale wa bre okay TNC no obi no ba do yale o say ono akra e ka yale obi em se lumba yale eti no maame no no se lumba yale ti wo wi a say na no fi say obi the poison na obi ni mi an me and na me she dem ni no but utie o mo se mo ka na mo se o person hwemu e ba so na o mu na ate o mo say na me prefer say nka o tim di video bi okay ohun kura me hu say video bi kura that say obi na ma na do obi na ye say enti bi sa enti me de lumba de me blame no okay be bunu for that onu na ma problem ni na aba okay sisi e wo sisi ana say lumba enkote a waye well wo say na de pade nyina emu 80% na ba ne ba emu 20% e ma ni menu ntia ana o de ba ko pekura e be ka de ase say ne se sanity na abasa obi ani dali nti na mra ne ka say ma ni menu akura na wo san fe chi so mu yen and there say ba me akoso say one ka so na de asa ba court ka say en TV bi enfre no bi na we de lumba nua no ne wo fa so na o say wonu na mi say ko say wo tell me de bi make say o mienu ne mblemu o mu okay mblemu o si be lumba na obi a ofite jem na onua ba no ono ma asem nyina yes o ma asem ne ye kete sa maame wasa ya sebo me de me abusua pani de enye se ma abusua pani nua no kasa nti na me kasa na se ka abofom kakra at least se ko abofom kakra ne bone pa o ye wo sanse mu nyina me say se o ka so poso hu de ko nyina be ma na se be o so ba hwehwem na abusua kra se abusua pani kra se e makwan se obafom na ho min se e bia sem se yesi na me se pese me hwehwem na abusua pani se de minti chinchina me sie no e bia obi ti e be na say adai nti se ya o go safe yin o ba ko tunu akọ hwehwem ana enu ti abusua pani kwa chere se be sie lumba no on chere e ma up to na obi ani be sie na eno ma be ne kwan so ana wada roma se o de share ma adwo ina di echi ni be amoko sie na abusua pani se we ti se dupa ka se ti se lumba be be sie me nye sure se di lumba ko ne ni pani echi ya ko to na ntwene o ma obi ani echi na wo ye se lumba no ma ko sie sana o mo kama enti obi ni ba bi esie lumba masanka lumba ye public figure there se be uko agona sama ya be esie dada kedi uko me am kro ma dota sisi obi ni ba bi esie lumba onua ba ro ka woni ba bi esie lumba ana me ni so onim eya de sisi ye kro free so no ho ni ba ko sie lumba to abusapani kan say o free kro mu yensa so on X-ray from interview aye ba ko so isuta kro na kasa mu ana eko yenso insuta na ni nua ba no onim kro mu yensa nyina aso onim ba bi ko sie lumba enye kwaye mu no mu ko sie no ba bi asie ho no mu ko sie no na onyin se na bi aye that lumba atofo ne Ghana media ninti ene bi o se media no eduma bi ana ase o mu twist asem no ina se de o mu si aka asem na fanti na se de ne a yentim ko sie lumba wa bra abusua pani emmani pa ono okro won kobia onyi obi mani ne achi e de nipa bi achi ni akoto atwene sa na media hu se ha ni si lumba na se nkan se hwe odi share ma adwa se media iri achi se ma adwa efunda ho ya ma media be ntwa ye ntwa body no ye ntwa body ene de no ene de ye ma ya mo be ntwa body but ye twa yi catch him say ma mo bia me twa me kai pa odi di achi akọ asie ko we esi twa enti ale na ne ozo anka aye de obi ani ho ohunu ye ye da okay e de asebe ba ho obi ani ho ohunu ye ye da o aye bi ohunu ohunu ye da okay obi obaka chem say ye ohunu ye pa ye 100% obi ani ho asasi so obi ani ho e dia kakra be ai fro ko ye wi a problem bam na yi na ai fro ho anya fe na ho ye wa che and o ye say basi obi ani ho nobody no one is perfect okay in doing funeral ceremony nobody is perfect enti we be dia na wadaro ma bi nso bisa se asem we ye say aden na abusua pani na nka wonya abotre na onka abusua ni nyina bom dadadlumba ni abai ne wofa ne emrofo dadadlumba na no akai wanka o nyina wo nyina anti o mo ase ansa na yina koso na ono ayi chinchini a enti ase ma ko be koso akoye ye be no bisa sa na wa ye na ka be se me je di se abusua pani na nyon kwa ne sigina
Ebusua no ne bi back no. I thought say 2 minutes do no ade ebusua. Be na obi e back no. Okay. Eti na ekoba se ebusua no kogina ho se. Oso jai bisi enyese bi nyese yese a. Eso de nasi form. Okay. Because ebeto aba se de bi ko agina akoso se wachi. Ebusua no. Ne bi su gina oya. Akoso abempoma. Akoso bempoma achi. Okay. So enti masa ebusua pani kwa de di tumi ye. Se owo achira kwaye. Okay. Ku achire bomba ko. Okay. Onya wura kwaye ni mu a dua bia wo ba bi esi. Dua bia wo ba bi esi. Enti se uwura dua mu ho na hu se dua bia si ho a. Okay. Dua bia so wa boy didi ase. Enye dua nyina na mo bi kwa ase. Okay. Ukodua bi a enwa wase pa. Ukodua bi so abo se ho na atwe da. Boko wansane so ba bi omuwo. Cham dua bia wo bi esi. Ene aboa bia wo duaba a odi. Nanso eye nipa ba akopɛ ene hwe eni kwaye so. Oni ebusua pani. So nti ba se ebusua no mu chemienu a. Okay. Epaye a. So to say asem kokot na se nti na ya ne dumi asem no kokot a yentimi nyi nipa miensa. Yentimi nyi nipa mienu anan esia. Ebi bia omuyi odd number. Se de be ye munwa mienu. Se ekoye se ekoba se ekoye 6 a. Ebi ti apply 3. Epaye 3 a wan dey so ojeji. Judge the ben 7 so no ko baby oko. Okay. Nti be bia no se busua no mu chemienu na miensa. Sabre esi ya na man so masi. Me nyiri se busua panin kwa na diditumi ye. Na se na ho nya so betwen account. Na ba se obeka se trust him crazy se dwanhofo pan se ni nwan be se wahaba ko be na no be jai omu e wona ko hwe ba ko na. On se dabi me kan se abo bi ye fe no tachi afrowa. Be kan na ho ase. Asem to no fi a wanti man kanti. Ene e ko fe na Central Fie. Okay. Na no ho abo no ho fe pa wo ye takraboa nti ono na wo mo no ho fe pa. Nti no ye busua pani. Okay. Ya na ni nsem obi bibia nti asem to no fi a na wa ye me fa ho fo na obo atena so. Na me fa ho na obo atena so ni jadem sa enna asem no agi nhwemu na fe de mua doma nyina yi takrabo nyina ntam tete ye first no mo kabom. Nti afi e ba se ukopɛ takrabo we a no we ni wa fa. Na we ni wa fa. Nti bi mo be se abo a won takra se no tubu ma fe omukọ se ankora mini osa na ekọ na Central Fie ntimi anko asuru biem ono so a onye toteboa nti bibia otu a onamfom ho fe pa Central Fie onamfom fom sa otimi kusi dua so osi dua so abanche ni dua nketenkete no a ena ono so ntimi otu si fom na nante ya na otu nti idi efe no cheche aforo no mo se san no amene efe na Central Fie. Asem tu nfie wanti manka. Nti bia na busua pani mpese obeye Central Fie. Okay. Na ijabe tomu ansa na waso ano. Na mpanifo se esiefu yesiasem. Okay. Esiefu yesiasem. Sabre wo siefu na wie no. Obetuma fa kwanua bia so kwanua saso asiesie wonte. Oh, okay. Ebetimi ayi se. Ebeye. Obeka se bia ya oyi aba afebo. Nti na mse yesiefu yesiasem. Na okoye busua fan de sabe mi di se ma me brempoma na ne wo fire poko na busua fo sabe yesi omo de hye na omo tifie ye de ya omo be di atin so mi di se anon betimi asiesie ama ya na from preko sa and take time ka se funu da ho a asem de be hye. Oh, okay. Yes, you be ma. Enu na mabube no. Okay. Yesiefu yesiasem. Eri na oka de chere wonu ya jusu apa. Ana to park. Kan wa kan. Ebusia se de obi ka you say wa do ebusia pedi wa trend ya na say so. Adu pe so wo trend. Ebusia wo do achi. Ya no so ba me so. Ana kre. Ya hwe me. Okay. Wa ebusia. Woni akona. O da what be nka. Okay. Na yensia. Ebi ana me wa adwen check to be metimi dia ma wo. Okay. Number no na ya na ye ntamfa ntu. Okay. Na so social media for ya amode me number be ma. Okay. Yensia na yandwendwena wo se bi wo mfi a wo ba kire me kwan a wo be fa so me so na bi wo ha akwanche kakra wo ha metima kire wo a na me makoye konani a wo so aye konani yensia bye hwe me number obenya
na menyanya number na so nya dia ba wi be hia de ye na betima hu ko fa so be hia se de be ya ubetimi aka emma no chase mu ya be anhwe ya ede emma mu titiye beba emma be bitimi kura akwa wo ba bi aduasa 30 na nkola no kura ni mo ho eye ni dura bo se nkola ni nyina butwi ye de o kire unuani yo asomasi obentene ba se be ma no yo bi a oye defo ana so ya obehu a obe ne we kwa na ne ma no onu obi a enso no anka nche obi a na waye we no da ma wo obi wu no waye wo la ekenkan a obi ene di won bia benya bio yensesa no enti mesrew yenhia na afei emma no so munya abotre ti se yesiefum asem ne de betima ka ho amana yiye se de be ya yenkonya samanto bia wo samanto betimi aba se bibia timisi bibia betimisi bibia betimisi se emfa ne se de na oba ba akwen ka se yenkoye postmortem yenkoye hwem nyanya yi se bia emfa ne se wo ho ya na se onkoye hospital postmortem onfa nkomra so no so betima hwem a obetima hwem ebi kwa na yobi se nyi obi nso na se okoye na okoye busuapeni ne wasa busuapeni so gu nsa ono so bibi betima fetino wow enti also musisi asa enti eso musisi se si ekura number yesie na any 40 days no se owu a obetima akone na mo a beda yesie ne de oba bi besie oba no was stadium hobi oba ya no ye there enti se obi o ha the sunsun modern obukro owu o ha sakoba your reincarnation nti obetima aba ne na mpa spiritually na abayifo no ne honhom no bi atam ne dinaba enti wonko na woni ma no ne so dem ma no kra nko a omomode no kan kwada ne mu mfo kokobọ paye ne ma de papa na so won siesie won tem enkola na betimi afa omoma me so siesie bibia onyankopon nam ne kwan a ofa so ye na ade nyina na kwan no enema achewache ade bi wo ha be yi a gise bonyuma bata ho nti bonyuma ni bi na abata lumba we ho a ene ye twe ne basa twe ne sei ono anka se bia na onimu nti ebisisi nti obonwum bebrebe fa na ni wo ho ni wo achi eda ho no wo da ho oka ni wo achi ni wo da ho ikra bedia we ho ni ikra bedia ho me ikra ni awe ho bebrebe o ma me ikra ni awe ho bebrebe on bi no ka enti ne o ma ne ikra ni awe ho se de na wo pe no na yen so no ma no tenten isiefunu ne insiasem isiefunu insiasem isiefunu insiasem asem no mo ma insiesi se de be ya ifu ndi akosiwo ye hwe na yen kan kwada no mum na nkola no kora betima ma ma me no akam habo ejapade e be toy ebi ja hako ono kora ope na ade kora no oja hako nti bisremu a obusia penny na nadu bema me kasa kire mu a utie timisre bidi utwede ampodin jamu nyina wona a utie na wo hwe no so se de me wo fa ase kan yi mo nhye na obia nhu bi na mo so adwuma mo ye no entumpo wo fa ase na me hira wate adwuma mo ye no nyame amanko onto nkwa na wate onto nkwa na beda se pa busia na adobere ma oya busia pani na akọ na busia wo kromu ha na me ye ko na busia pani eye wama ase konkroma ase ena ukọ ebem edum otumfo ba mu himano himano ebusia pani ni wow ntina aba ya ma adwa kesi ba yi na bidi ani mo chese yasumna na prakope therefore we dey me bomu ko ha mentuma no bomu afi no akasa ye man of me so a wa na no na dia chem edase ti na na do very ma fia edi na be prima se na ka chat from the bomb price nya me no amre mu na oma akoma nyina amra from na bibia anye boko na bibia anya sunje me dey kwabena we se ni na be si akai se obi trading enterprise o kuma se South Central Junction eso yasne o plata de papa ene mpo papa be so to mechanical e ko jibe na bibia nkoye enfama bronya be de o hia bia ntade papa mpo papa ene perfume papa na obi trading enterprise and I was abeka be better Grace Financial Services and so a intermediary financial group Ghana for ya mo America and Canada a insurance on some afei financial assistance out there na this a better Grace Financial Services and the bit me about I may be a to me can't temper and me am me and not once him
ɔhene dan akosi twe nkɔmɔ number yɛ twa go so ɔno betumi aboa na ɔtumi ne Battle Grace Financial Services to na wɔn bibia ayɛ bɔkɔ ɛde ama ɛbrɛ pɛm yɛbɛhyia nyame nka yakram bye bye.